Abusuafoɔ mechiechia obibia. Midin de Nana Amissa Ayim. Eye hwi adechire enti enene minimo edi ehiem. Yebedi nkomo kakra. Obekaya emre bi atwam no na anka twi kasa no obiara immu na anka woka twi a obia se wa tetekwa nanso neyi hwi kasa no ababe kasa nipa dodo nara eka ewo Ghana ebia na eya se Ghana nko na yeka twi kasa ene wukọ amanone a ne titiriw eye America ene UK twi kasa edi ahim eye asuapon meche universities beye enwotwe ewa America omusua twi kasa omusua nka kasa omusua ewe kasa na afi yenuanom a wowo eye atifi mantem onkasa nyina omusua ewo ho eno kire se eye Ghana ye kasa no eyade a ehuhia yie pa eno nti mene abrofo bi aka ye ho abomu a yede eye twi kasa ho adesua ebre obi biara titru ya yewo oman Ghana mu a ye pese yesua eye twi kasa ne yie yetumi kan na yetumi ekyerɛw na mpo yetumi didi ye ho nkomo eno nti kan ye ho na ko YouTube eye abefo ntinta kese ne so na ko subscribe to eye learn a ese bracketing sua twi na yentumi ni nkomo oba Facebook nso a eye learn twi yesanso ewo WhatsApp platform a yedidi eye nkomo efa twi kasa no ho moma yemum ne yenso yenkasa mu yie ne yenkasa no eho ehia se yesua eho ehia se yetumi ekyerɛw eho ehia se yetumi mpo edidi dwuma hodo pi medase